Nyumu jom. Timiensa. Mempaso. Adesio mu na mehwehwe de me kra do no no. Mehwehwe no nanso menhu no. Ye die. Mesori mechini kurumu. Montene so ni edwem. Mehwehwe de me kra do no no. Mehwehwe no nanso menhu no. Awemfo a wochin kuromu beto me. De me kra do no no. Muhunu no ana. Lisa wo ho kakra pe no. Ena me hu de me kra do no no. Me so ni mu na menya ni mu. Kosi sa me de no me ba me na fie. Ne de owo me no pie mu. Me kamontam. Jerusalem mama. Atwewa ni pete mu afrotibirie ho ntam. Se mu nyane na mu hanyane odo. Kosi bra ono arape. Why ni oyi a ofrufri esre so ba. Se wisi a esori tin. Kro boni hwam fufuo. Ni ojadini nu hwam nyina epunu nwi. Hwe. Nimpa eye Salomo de no. No merima aduasia atwa ho ahia. Ofri Israel no merima mu. Won nyina kurokura mfena. Osuasua akodie. Wonfena abobo won asene. Anadwubumbonti. Ohene Solomon de Lebanon nua yo apakan fefefe fai. Oyo na dwumdwete. Ne ntwiremu sika. Na dwa ye ntoma a ebridum. Emu nso Jerusalem mama de odo edremu. Sio mama. Mumfredi mehwe ohene Solomon. Abotira ne na de bo no. Ne yiri hia da. Ne na koma nigye da no.